type in what scientific hospital and you'll be given the exact location. What scientific hospital? Nyanko Panda Rumenti, Wamoto, Ebeba. Abusiafo Madam Katrina munim yendada no yasa ka yen hu bio afa ye koyanim kra sen kane no emfidie mapa ye de yenhwehwemu ne yehunu yare potia ha wo no ne nyina bi ye wo bi overall machine no de wohyemu a efri wutri su kosi wunase ba bia yare ni hyebia ebeyi no apie ne amawano aduro amawanom ama ho atimi aton wa wo hwe ye lab ya emfidie mapa wo ho scan nso ye twa wani sem fa ba bi ti se eniyade de yetene takra afei mame mfa nkowura Madam Catherine yen factory ho wa hwemfidie papa ye de ye aduro ya ye wie ni asone so de afa ba funfidie magugu aguntuo mu kama said Madam Catherine ji abatan said Madam Catherine siesie ni pedua said Madam Catherine wonu mu e ma wo bo we de ma no sa pepepe na afi de yaye no ne mu aye hwam emu da ne tese ewo obia timi no Madam Catherine mojadro ebi Madam Catherine yen clinic no yesa nyarewa hodo pi enyarewa hodo amintimi mu bodi e kanipa na wo ya akonse de no sa yare nyina mo fa medan ye e wo Madam Catherine clinic emu da ne tese ewo obia timi no Madam Catherine mojadro ebi Madam Catherine yen clinic no yesa nyarewa hodo pi ebi di se prostate infertility typhoid hepatitis enyarewa hodo amintimi mu bodi e kanipa na wo ya akonse de no sa yare nyina mo fa medan ye e wo Madam Catherine clinic aduro Madam Catherine ene abidura edika wo mamu ha ye sone so ye ne se broni nsa no ama enam nti abiduro adu atese e wo mamu ha Madam Catherine eye mojadura eye munamu adwuma so wanu su na biribiri wo wakoma bobabari wanu matu ntimi nidi okukata so awuntimi na ogu bibra ya Madam Catherine binom ebebo apa akoda ninyini anya fe eye friend kwashoko na yuma ni bia obedi di aye kama wanu matu na wunu Madam Catherine bia wanu mbeda ho amwadi di ama atwetwe awoni nura waduane nim ama waye kama oba so afiti kwa esisi so ya Madam Catherine ibi woni nura wadu abetwe ni nyina asiesie moja no ama afiti kwa ni nyina wa yare na afei wo ho to wa wadra ne Madam Catherine ye mabusuamu ni nyina akwada woni mfie mienu oba wanyem ne oma ne ba no fo de ontumi no Madam Catherine ibi Madam Catherine adro ye nkwa agina ne eboa se de munim ye ndada se ye nro ya kama ne wa doctor fo akukuda ma wo wonim de fa yaresa ho no sa pepepe ne eguso ye adwuma bra Madam Catherine ewo boadi kro ne mu ye behwew ho beto ye telephone number is 0278 626262 nam coming to me nidi kakra na me yema hye me kwa fichira na ha me no Madam Catherine no sa nyoma nyina ejai Madam Catherine amu awusi Madam Catherine ye ji abatan Tell you what's up, no good enjoy your food. I cry about Charlie. I tell you what's up, enjoy the ride. Stay dry and fresh with Nivea Dry Deo. Keep moving forward with Derma's 72-hour active protection against sweat, odor, and skin irritation. Skin is so moving forward. Nivea is for skin. Eight 7687 or on Google Map just type what scientific hospital and you'll be given the exact location. What scientific hospital? Nyanko Panda Rumenti, Wamoto, Ebeba.
Asante atim kubobu. Oh, tenya nkran abeka. So wonti ene wonti nkasa eno ahwe. Mami papaso bebe. Osa sababa de bi na mdamasi. Ore wuni ba, oro masa. Bema be kota kwa o. Osa sababa de bi na mdamasi. Akuna mo bro, oro masa. Bema be kota kwa o. If you say, what do I put them over farm? Welcome about that, Janaba. People need no word in no pray. Okromasa, send over pony my boy and for crack. Hey, what you done back? 100.7. Obi mami no word no praise. Okromasa, send over pony my boy and for crack. Sosa sabakwa de mi na damasi. Ore wo neba, okromasa. Lema be kwasa kwa o. Sosa sabakwa de mi na damasi. 100.7. Lema be kwasa kwa o. We are singing. What you will be to say, Janka? And I can't be your baby, no weapon panel. Antimansa, I was at Yaki, pretty back. I see you are very much say, I'm a way, Janka. 100.7. About 10 in any baby date. What brand new way, Juma? Was it that you money deal more? Now, so who am I near what brand? Yes, Mammy, what could I be? 100.7. Mammy said, what could I be? Okuna promo bro. Akuna mo bro. Baby, my baby, 100.7. Hey, open up one more bro. Oh, baby, what's on in the Kunua, Juma? I want to be here. Who want for them, your bed? Oh, back, that you know, Bassao. If you're not small, can you say? If you need your work, pass some out. Oh,
Bisira kakoda baby basa. Hey, aja kama bro. Aja kama bro. Atima say me ma bro. Ena koda baby basa. Mama me titi nyankane. Atima sasi. Imami say wa koda baby basa. Yoni awone. Yoni awone. Yoni awone. Tell me madam if you and I got a baby basa. Mami titi arewone. Atima sasi. Imami say wa koda baby basa. Yoni awone. Yasi awone. Nira awone. Masi madam if you koda baby basa. Yoni mami titi nyanka. Atima sasi. Imami say wa koda baby basa. Thank God it's Friday. And then bo Jaya Mia me papa madie nyina COP set Solomon appear. SS appear say nyame adomochina SS yede no ebeto empem wamunim SS appear waye adwuma papa Kotoko board chairman Ashanti Regional Police Commander chasa wasum oman no timisemo moma yanyitwi na yenkotai penikesi echi na yenya no kwan kra emfama Ghana menyina apostle wapom te se wie papa adum no kura me papa no bibia boko de adum arakwa na me no mpa ibunti awode wo ho papa medawase yesre awrade mfa ne kra ensie emayen ana ye feedback ayen saka en yedi kai no ni kwa ku container asam no na ye traso ha mami se kwa ku container ahye ne banyin sen ai asam na babeduru akwa container se nyinse no obehwe ama ababawa no awo na sababawa no wo a obewura ni DNA na fei ne ka bia wabo ewo nyinse ni hwemu bia no mami ye cha ane ne ba no omotua na ade ade ama no ene ye wa ha ana mami ye cha ba ya oba ya wo se wamotin kwa ku container no se wasinyu ono nkwan no ne ne ba Teresa yeboa enyem ne santi yeboa papa se wonu ewe ni nyinsai na emom wo ne ba na ne ba no wia na yakoye DNA ane ese da binya sa ne ka no mframam ye kama tiefo nyina ati se kwa ku container ana ese adi nyinsa na sha ne kon etia ye na sade se wɔhwɛ akwada no Teresa ema ne wo na wo wia na fei kwakwakwakwaye DNA woye DNA na akwala ne ba asɛm bi ani akire na mmom sɛ woye na akwala ne nya ne ba dia ɛne anyinsa ne hwɛ ɛne DNA no ka nyinaa ɛyɛ maame yɛkya ane ne ba Teresa yɛboa wɔmoka edinania ɛno so akosi no nenne eye Mohammed ane ne papa wo mo asam no papa na wo twa ne basekai ewo enkawe no aha nenne ye court da na so m kotru ye no bibinti court ankwa setra enne head count ne santi court antrase enne enti awon kawe enunti sene tie bia date fufuro bia de be hye no ye bema ye tie fo panso aso ati obapa yankwe ni mai fasten your seat belt Judge Friday akrantene ne mayabari akosa why Boga Amsterdam America Holland emudi na America me no na kasa o say na fahin ne akoro Amsterdam tibio yesra yaje oyema yesra yaje ni di mo Friday dey you born a freestyle why every
Me pacho antina iwe de boko. Me pacho say me ne papa bi na e ware a wo Amsterdam or Holland. Na me pacho ansa na obeye me ho ade no ma meti ase se oni yire. Enti o ma me frɛ me busua e ma o mo ba. Yen hyehyɛ sɛ obɛyɛ me ho ade nti wɔyɛ me ho ade ti yɛ ho die no mu na ɔyɛ sɛ me nkɔtɔ asase na minsi ɛdan ɛwɔ so sɛ bɛya menya baabi atena ti ampa me kɔtɔ asase ɛwɔ botantia nti me start sɛ me yɛ foundation ɛyɛ bibia me na masi dan ne sɛ ɔbɛsan ne to aso miɛnsa ebia yɛ 2-bedroom flat nti me si dan ne wie no na aka meters ne epono kakra bi be epono be 3 mu ho na che se ya wie dan no nti obaga na me kototo ni nyina eye ni nyina edi meters ni nyina be bo ho nti wokoe no man tini nka biem afi me friend a onfa ena me kobo mabusua ama ne papa ama ne wobrukum ena ye friend no ye friend na o se bibia ni ho nti mi gya ho koe nti ekire na wona me papa na ne di nkomo nti nkomo no mu no story na wonti mi nka asem kra ade kra me di aye no na chese ekonkon ho ti wo ba Ghana last year one frame no ba na me hu se waba ena me ne me sofo a wo hira ware ne so ena me brother panyin ti ye ko ne na so e wo baabi a wote no e wo kwapra nti ye ko ye no ye de tu anim no o se ne baboy a one ne tifi ono mom na akeka me ho nsem e de akere ono nti wanka bibia biem ti yenko na obema ye muaye nti me sa machi koye ye hwe nanima ne muaye ne ma e na wode koye nti okoye no frɛ sofo ne ka kere ne sɛ on ware me biem nti sofo no so ka kere ne sɛ ne on fa me nkofie na onko gyae ma ware e wa mamre kwan so na sofo ne frɛ me bo mama ne na me se mate ma bona still ono a onko gyae ma ware nti baabi a mete no so no me rente na edan no time aso ena me yese ne meba machi na mabehwe edan no me so no ansa na me ye edan na me de sofu bi ko edan no ho na we steam bender me ni na etifi be ya na me renti o Church of Christ sofu nti ono na dan no ho bibia na de ani ade nyina oye nti mi kisi na ekuta me na me de ko dan no ho ono na mi kisi ne ko di no ho nti me yese ne meba machi nti on bebie dan no na me hwe baby a akosi na me hu se metimi atena mu na ayiyia ti me baaye no ana o ka kire me se akonfo betwetwe 3rd floor wo ya no enti 2nd floor no so no kiye na bu akam ti me yese ne se kiye na bu akam dia mepa obi ama na ye kiye no na masesa safo no enti me sesa safo no me wo ho no ma nko me ka dan no ho anadwo be 10-11 ena obi beka kire me se mete soro ho no obi beka kire me se o sofo se yemfa niema emra dan no ho nti no o hie nipa koro ni nim ho ti o hie nipa koro no mo de niema na ba na me se mate ti me wo ha na me hu se ka bia besi wo afa nipa ne ba ya na ye mimi kun no ni nua ba a oni ne wo fie do se ba ka me ho nsem a kire no se mimbie pono na oni me bedi nkom na nka kire ne se anadwo sa time se die mintimi mbie pono na me ni ndi nkom nti wonko ade kye oni me wonkom a oni ma bedi ti wo gina ho kasa bebre manfi no ti ade kye
na osan ba efie ho biem na me ka che ne say me ni nkomode bia wo kra wo ba no wonim ha obi na de wo ba ha nti papa na me ne won senkan nti onko nti papa na ka che ne say won fa atwede na onfrom na second floor na me ho no me yi me nsi fom ampa ono so di atwede etwene ho no nti me wo ho na me hu say ofroba na me ko wura inside na me lock me hu nyina na me frɛ obi wo asuofia na odi asuofia police ba nti police ba na boy ne te me dan na chi wo soro ho na ye ma ne si fom na ko asuofia police station ti ye ko asuofia police station mo se me fa nko dosu ti ade chi na me de ko dosu na ye frɛ boy ne ma ne ba ti ye ba ye ko dosu na ma me ne bi sa me se me dan ne papa no na me se me kunu no se den na che se eye me kunu no ti me ya ware ne pictures nyina e de kire no na ye frɛ papa no so ye frɛ papa na ono so na asɛm a wɔka ne se me ye scammer ti madam ne bisa ne se eye den na me ye scammer wo se me se me kuofo e bi be ma me sika e na me se wonko ye me ho ade na ye mfa sika no e ma me ti madam ne bisa ne questions bebree se na aware na me ware ye no na je se ni sika ni mu ana se me na me ye bibia wo se an wo boa me e na madam ne bisa ne se ni sika sen ne wo mo se ne refi na madam ne bisa ne se wodi mfie se nti wo kan age kire na madam ne se on pass am foforo kan na asem na wo kan ento asom e na mo frɛ boy no e na mo ka kire boy ne se onko ne fi ne ko hwe na wansi fie wo bi because wo kra ware ne ya mfrɛ wo mu enti ne ko enko fie ho ko disturb lady ni bem ti mo ka kire papa no so se papa no fi se on ware me biem a ombra metre fie wo ko pim time obeba na on fa me nko ma abusua na ajapade a woni me aye no on fa me chefa ewo mu emma me na me call me baby na boy no so call ne baby nti me wo ho no ma me tu kwan sa kakra me brother efrem so yare nti me ko brekum e wo ho no ma na obi frem me say ya san abe change door no na me si da bi nti me je me ka ba me ba ya mpa na ye to the whole door ni nyina afiri ho nti me free police me wan so na me nema go inside nti me free police na police say no me nim de pakora obetu door no nti me ntimi mfa nhye we say asemasi ana say obentin na betu door no nti me nema go ho de akwan me fa so a me hunu me nema no na me frɛ obi foforo no san be change key no ma me ti me bedu ade kyen me ho ne san frɛ me say me mbra dosu na omo ni me ndi nkom na me kɔ we ti me kɔ na omo bi sa me say na me nim say me kunu wo yere na so me nim say wa ware agyae na me sisia de me nim say o wo yere wo nti me te kasa wo machi say o kasa ma me ne kasa wo machi batman kasa na ekohia wo ma me ne ho woman no ho dosu woman no na obi sa me say minim maami enam so me hu no ba ko na maybe me ye adwuma me so na if papa ne fie o kwapra honom me sensi dan ketewa bi wo nchen ho ama no nti ya wo ma me ye fie ho adwuma e ma no politanke wo nyina me na me ye nti me de anwea ye adwuma na anwea ne ko hia mienu wo ho nti na omo hu de isa brɛ na wo de hia maame no bra wani mo ntente maame me ba cho sa brɛ na me di hu maame no nti me ko kyerɛ maame na anwea na me san ba fie nti me bi sa be ma ne sɛ na adan na oba wo se wo ni nagyai na obebe ye bibi wo fie ho na se wo se me nkɔkyere na nwa na mfa nya ade wo ho na o ka kyerɛ so nkwala wo mu ntam enti no ono so no one ne na wo nti na mimi ntimi mba fie ho nti na okoye se ajapade we no maame enti na ene de one oba na eye ti man kasa bi enti me wo so ho no ma na mo se maame ne se papa ne de cables amia makoto aye de wo ya adan na metwa de sende papa ne say cables na ye betoye no eni no o de asende nse me mawia cables no ma san afa cement 35 bags ma fa iron rocks any blocks mawia nti sa de ma me ne me complain ye ncheme nti e bisa me ho asem enam say bi bisa papa ne say na blocks no ne cement na wo kan sa ne man hwan na totoye wo se me na ma me ne say na obi a woyɛ dan ho adwuma ototo ne wasan wi asa anema no nti me ka sɛ sofo na me de ne ba dan no ho sofo na ye me dance ni nti ye mfrɛ sofo no nti ampa ye frɛ sofo no ɛna sofo no so confirm ye sɛ cables na aka no ono an nya wo na wo wi ai nti ɛkyerɛsɛm no kosi sɛ nti de ɛkyerɛsɛm no kosi sɛ maame ne wa asɛm bi a ɔne ni ko ɛyɛ okuru no yere ana pa try sɛ o wa asɛm bi a
oni ni kunu nkoka se me so no fi se woni me wasama onfa nkọ court na court mfrɛ me nti ye nyina obia enko na me koyi ti me koyi no me wo honom na me ba girl so ono so wo university a nti itu kwan ono so wo university nti me koyi ade ma no ti me wo honom me nya akobi na ne sofo na di kan frɛ me se me kunu na frɛ ne se onfa maame no nkɔ dan no ho na se maame ni ba bia dan no wo nti afi no nkɔ kyerɛ ne dan no enam se saa ti mankasa ti the following day me wo ho na number bi san frɛ me na mpeke a wo say I didn't na Vivian what to dan no mu enam se when ni na obo ni din kyerɛ me o no o se e frɛ no no sister Fosti enam se me niema gu dan no mu wo se am ba ba ya de wo ho no enam se me niema gu dan no mu se dan no de bebre da ho nti me ho na de me niema ye den e wo ho no na aka kyerɛ me se obema wo lawyer serve me enam se mate nti me ba Friday in the week bedru ahomachi me koye a yasesa key no handle cry ni ho no ena me force ya ma ebie pono na se me na cry me di dware cry bi na dem ho yasesa me niema yi na to aso me yesa me na wo boga no o se friends eh kwaku bedi ako we dey share no oti Amsterdam Holland wone ne yire ne friends eh Fosti sister Fosti ti wo ye dey share na Ghana ha ana ye Facebook so mpacho da bi nam na wo fe ba o nam ne baboy so ne baboy na oye madamfo ena ono ane yamba ni nuaba a one ne tifie ene ye dey enti ne ho me ko na dwuma na me ko hu no ewo ho na dwuma ho ti na baboy ne so na me hu no ti boge bi aba Ghana na kakra na sabe na oba Ghana be disai mi ene de me se wo so woni ne nkomodim ti oba ya na chese o sia wa na obeware o so ye oba me enom de na me ne tenae e pese mi je me ne tenae ne tenan fie se me ne tenae be 6 years e wo ga me pa try wan ko 6 years wan go do tiri okoye na okoba ti wu hu no di sen okoye mi hu no that time na che 2016 na che e wo be hu se wo be di bosome na wotwe miensa oya na odi bosome ne na wotwe miensa na okọ Amsterdam wotwe mi frɛ no me pa try me ofa me pa try all times anadwo time bia but anadwo de me mfɛ na anadwo da di ade na woni on na ofrɛ me on se wo se wonim se o wo yere ti se wonim se o yere bia se wo kunu ana na anadwo de na wontimi frɛ no na otwɛn mo no na frɛ wo da bi nye da nyina me frɛ no time bia me fa telephone frɛ no ti wo hu da se papa ne ka de fa na ware se woni ne yere jai me pa cho de o ana se asɛmaba me pa cho ka kyerɛ me se omo jai aware omo jai ana asɛmaba da bi o ka kyerɛ me plain se omo jai aware ti hwemu ben na wo so ye se bi o papa mame ne wo yere kura nkasa ana se dansini a o gire mu ma me hu se o ne wo yere jai me pa cho time Links Reverb, Nonda's Clarity. Based on a recent survey, more than 52% of Ghanaians agree farm animal welfare is important. 65% of Ghanaians believe hens live happy and simple lives free from needless pain. But in reality, they are trapped in tiny cages, subjected to stress and suffering their entire life. There is, however, a better way of preventing them from going through unnecessary pain. Imagine a world where hens are able to roam freely. Give hens the lives they deserve and say no to hen suffering. Fiewo ahade mentumi mfa wo ma ha na emom no mikosi biama ono akroya sankecho se meyere na bagana kofie ona ko kire na bian anya ai wo se me ko kire no anwea na memedi ye adwuma wo fie ho yo na ko ka kire maame ne sa mampa cho boga no waja no ana montema tete me pa cho ni de me ni na ndi nkomo biasa ade na ni na ndi nkomo biasa na oba hin so no be so ye
ma efie wa papa ne se boga ne se wo wanu masem na mbe ya adwuma se boga na ka kire wo se one ne yire jai ti pampani pa obi one ne yire jai no ni ne ba nso a fie wa no oba wasa so an se kona koyi ade ma me yire no mfa nya adwuma ntina mpacho ho no oka kire me se mi bisa no nti oka kire me ti wo so bu se ma me no sabe no wa ya ho ade mpacho no wa ya me ho ade ti wo bu se an se still one ne yire ne jai mpacho asem oka kire me no ode ho na be ya ho ade bẹ́ẹ̀ bia one ne yire jai so obeye ohun ade one na busuafo ode hwan na beye ohun ade me pa cho ode nkofo na beye me ho ade na wahu aware ya de nkofo na beye da anti bi aware eye abusua afanu be ma busua oba abusua bana sen no se one ne yire ejai na ode nkrofo ene beye ohun ade wo bra ne maame nka ho ne papa nka ho maame nua bi nka ho abusua panya bi nka ho eba ne sen ena musuma abusua tena se jabo ga banti on fa nkrofo mra meye ohun ade eba ne sen ne sisa me pa cho onu nanu mu asem ne se problem umuja ye no ensankan bi wo ho no ma wo se one oba na busua nti one oba na busua ntokwa ni ade one oba na busua nkasa nti no me mane solve sa problem no enye den enwie nti ode me kra ko nadamfo bi ho eye osofo ba bi ho nti na one ne edi sa ankomo nti osoma me nti me ba na sofo ba na ka kire me se me masem na omo kan ena bisa ne se mama mpacho asem be na o se asem se na o ka kire be ma ne se woni oba no kra gya ya na se problem ho o se nka wo solve problem no usu na nke wo se ohunu se gya wakwa ware epe mama be ma no wanka no kra nkire me enti wo so to obo ase papa wakwa ware epe na wo se oni oyere gyai fami ko okrum mami wu abusua mami wu mami wu papa ana krokra wo frim uko nkrom ni krom kra do se ono wonko ho wati bi da wo examine so wonko ho ti eno tire wo se na odi bibi ye den esi o kakra na mo atra mo odi ahoho abaye oho ade owie wo so den onya na ire nti o se nya na ire ne me o se nya na ire ne me na den tiro so ska me no minim ada ifo na fa ho ka da bi antena ono ana toka wan kwa yeshe da yeye ko toka wa 30 million ti minim se wo scam obi asa be man ne timi ko toka wa no 30 million de be shawo dia minim na toka wa wie die bi na ye ka ona ye bibia ona discover na ye to bibia ti na oba ho a bota sisi se afi de obeka se afi de minya me yere ko minim se bia se dan no so amesi awie ni ti na wo ye sa de na minim ma dwena ho sa menti ase afi kwa the police station ho no oba na gina ho so me ne me kra na ada boga na se ofa oda se woni me na ada oba bia so me ne te ho so ni yin ntia me ne te ho on na te ni fie ho me ne te ni fie ko pim so obeko ni fie ho mpa so an o ko ho mpa so an me ne te ho ko pim so obeko ayo mama we sure nti me ntwantro na ne man we na kora na so ka ho nsem no we o fie ho obedi Ghana bosomi a uda ni fie bosomi na wotwe mienu uda fie ho me pa cho ho na me wo ya wase na de na okwa ofiri ho se okwa odiki ni ma ba ni ya ho ade na ye ne yira se ani tina na wo ye we no e de ama me se be ya me na wonye nwie se be me si da ma na wo si nwie na oba na wo so koda ho nko ade a da no so de efede we de no ko so ma no tena me hana bisidi ti boga so on fa woda no waska me no maska me no me kwa da on fa me da won hu me ho kra da wow na ne yire no so minim tese si ane de o ti na se mete wase boga no na de telephone number ma ne yire me pa cho ai se won frɛ me pa cho ai entu free fio me pa cho ai ti ono ne ma na be sesa me ti enra eno mo frɛ me se be ma ne se me meje me niema ena mbisa o me se me niema ben ena o se ai o se ne me niema bi wo dan no mu ti me meje ti be ka chen se me frɛ ne back man frɛ ne bi
Because me nim the omode ne ma na ye. Okay. Hello, Mr. Kwaku Bediako. Yeah, call Organa no Amsterdam. Pacho Amsterdam. Okay. Yeah, try say yeah benya Mr. Kwaku Bediako. Na yeah busan say Penny yeah mo kwa Amsterdam boko. Pacho me wo djuma kakra me sremo. Madika ka che brother no, but he saying say or rushing it too much. Nti nyame ya do ma me say Monday. Mama be crap a wana matumbo asni akasam pacho. Ne ato so hu. Wo djuma me tin nkasa me srewa. Matie wa say ti yamfa won kwose dwoada ana wo yire ne beba. Me pacho me yire beba wana me kra me kasa bi. Na era no nim no de. Me pese o confirm am e bi kwa na onim no. Pacho me ni pa. Wa ware no. Pacho nyame ya do ma Monday me chechi me bibie mo wa. Nana boga na kasa yo. Mame musera no. Pacho Kwaku, good afternoon. Pacho me wo djuma nyame ya do ma Monday. Yo wo kabia no nyame ya do ma Monday be ka ma na si. Kwaku na wo se woni me. Ye bi se wasam ya no se wo yenim se wo adwuma wo de ya no woni me na se woni me. Nyame ya do ma nyabotre adwada. Wate? O se na yire kura beba. Why? Me Pacho mate. O se na yire beba. So onko ja wo de. Onja ma wa. Na ka wa no we. Me Pacho me bag mu. Na ka wa na she bag mu. Na me ya ade paint adwuma. Na wo ye paint adwuma ka wa she bag mu. Da bi me yigu na wo ye nso ka wa ala e basa na refu ka wa. Kavra. Today also we adwuma mu. Ye man dwada. Ye fa ni die ma no. Na dwada. Ti mo bia nka ho asem. O de medie be ma boga. Kwaku Bediako. O se dwada. Onu ankasa be kirem. Ti adwada mesabedi akom makama wiase nyina te yede wanu asa adwada don ko pepepepepe na ugina so free Amsterdam o wife nso ye behwe nanim ye behwe nanim ti na ye nkoso a ye mama bi di na woda wo USA oh we see your money din ti na oba ya 3,000 choppable Ghana cedis. Ya mami a wo America ya da se nyame ento ne boase insha mama wi benka semonu mpacho ewi de boko ene se sister bia ye frɛ no sister Ama a ye frɛ no Chewa ena ebleka klani na o ka kyerɛ se no ne ye ti afrancho na ono so te kononom ti kane ne na na kwa asɔre ne yehu no ti o ha no be ka kyerɛ se baby a otie no ne dan ka so ti ofre be ma ne se be ma no emra no me pedan mo so oni ba bi odo mu fa to be hu yenso ne ya top road to bi wo akorowa ne ye bo single room bi asisu ne ye nwie ne so ye ha dan e se ye kwaye ma sister yi na ye kwasesa ne ma ne mbanke to ani nyina do mba ye ti sister ne ti ma di ne pa ti bi la kakra ni no yale ti ye ko no da ho ne ye de ne ko hospital ni mi kunu ti ya chire na ne ho ye echire osan na osan ye ketekete ne ebusa na ose ne ho mfa no ye san de ne koi ti ne sister bi wo nkuransa ni sister Penny onso de na ba chia ye pen ene ye frɛ no ka jense ni sister ne yale o anka hwe ti bile kakra ni oso wo frɛ ni kunu so wo mre ni ska nko so so wo ndo ni ska ti bile kakra ni be te ayi bosumi mienu mu na akoi na me kodwom so me ye bodwa ti me wo ha na ne ba be ma Penny frɛ me se ma na wo we ena me se me wodwom na sofo so wa mi kunu na me se won so ko ni kuro mayie o se ma ye ne ma me da sole ye no wasensene ena me se obi ani fie mo nko na o se yan obi ani mantan o se da bi ti ne me so me di mirika fa ka ba na me de me ne ma ne ma me te sasa na me de me ne ma ne ma praga ya ko na me ko ya mpa na nkura ni o ma me eda ho na nkura tete ne ma o ma me ho enti me so na me kunu kwa yie me nya obi amfrɛ no wo ma me frɛ obi a we se me kwa yie tini sister na me frɛ no se sister de asie ni o sister na wu no se ya ne ba ne kora afrɛ na no pɛ ya bɔ na mane enti me ya ne me nya obi enti me so ye sofo e ba akọ na me frɛ no ka kyerɛ no ba akọ so de ne tuwe na me frɛ wo mi ka kyerɛ wo se wo so wa yie bi asinto wo mbɛba
na je umba ye no mbe ye si ye pebusuani kura ma na gina ne ye de na kwahye fridge mu ye nyi obi a na me frɛ ni sister ye pebusuani ama na kwahye ye de na kwahye fridge mu wasi me nso me ba bia me wo ntimi ma ntimi frɛ busuafo no ti ye frɛ wasi wo frɛ busuani a we si me wo yi ase we si me wo yi akwantuo me kɔ ba bi kyese me kɔ afuom kyese na awere ho tina maame no a ofiri wo mu kuro mo be gina na wo ne me sofo e de no kwahye fridge mu ti ma ebesi na busuani bia nsi ho ni kunu nso frɛ na ni kunu nso ye be kɔ nhyiamu na ni kunu ne baaye to oba na wasi ne ye kɔ nhyiamu dia wo kɔ aba obeba besinne ya frɛ na wasi wanya adwuma bi ye oba ye beyi na di enti wo ma besinne enkura no so gu ya sufunu no so akyɛ ye ne aso ye ka busuani bi ansi ho me hwɛ enkura me hwɛ funu se funu no kura na wo mpa enkura yi so enti ma me so mitie mu program no am se ne Good Samaritan tese mo de papa oso ni ba bi da one nkora miensa nana munine kanen ya na na kwa asore na mo amufie mu sia mo nkotena mu bu na ya bo singing room na nesi so chese mo amufie mo nkotena mu na mo de ma asore ba yi se kane asore ba se kone o mani nhiem uji obeka chose ni krum pese oba rent da uji be ma number friend ya friend no kura ma be ma no tutu bi ma me ni me kunu na man baby na mo man baby try na se no de yare eche be ko betena mu 10 years muni nyami sham on rent da bi mpacho da bi nyami sham 10 years mpacho na ne ma we mu shushan ketekete na mu fie wa na watena na kura so ha dan yo mo amusi mo dar mo haidai na mo de mu fie mu nsinwa mo bi atem 10 years a wonti ahwe onyankopon inshallah good Samaritan oyari de dikai no o frɛ busuafo no bo amane ana ne kunu no ni kunu no de we ya we say ya ofrɛ so o mani sika nko hospital de ba we kura ya dansefo mo ko fa no ko hospital no ya de ya amfrɛ ni kunu no ya je na to ho no so ba cho ya nyina anto abusuafo no o ko ya na eyi no ba cho ni sister no won kura nsan na ya frɛ ne bo na mane ni sister pe obi behwe no ba cho obi ansi ho ti oba fie no oba fie na ne ho ye odi ne pa ahwe nkure te no chi na se no asade ayare ena kakra ni no ka se ne mene ene na so na yesi nsu pa ne blog na wo so ano yes ma bro aye ne sa na mso obi ana ye yale ti ne ba no so wo tintasu ya na bon ti bi ana enim se bia ti ye ho hwie ne se ebere kakra ni ti modin call ba kwa yare ne sai den wa meka hwe ankyere mo o ka kire eduro na yede ma no hospital gi no wase wono ma na na se taatai ti wo so ko hospital bi o ka kire nsan ko nsan mra ne yemfa ne nko na ka eduro no mbe change na ma se hospital nduro na nye no ti abibiduro na wo ye so bata kutan kwara miensa kwara nkete mabre kana mabibre na oyare ofrew unfeska ma umane rent na wodi ye adwuma din no de so sebe ya ne ma ofra krowa obi abeka wo ya plafo papa Ghana mabre denti wodi aye sa adwuma din ya te abibidro sa tonam hwa hu sam sen kwara na denya ne om so maame asensene awu sam na om si maame ne ho awusam owi na se ni but we 3rd March ekoboso mi mienu ana kuno o abusua o obi ensi wo se ne ma no bedi den ya ba resra ne ananse se funu no nkra enka fridge mo obi ensi fine ofre seko ye dura he ana obi ensi a onianom bi okuma se a mbacha ba ko wo pankro no ikunu ko no ho wanim ne so wa jise ni kunu na bansa uni awu no jise ni kunu ba ye hwe ni ma bosumi mienu nti ni kunu mai ebedi afede ni kunu mai oni awu a wo ma miensa no o san ko se kire duma se o mi kunu san ko se ko ni krom ho ko dwa to a jase hene no wo ho fira busuan na busuan se o mu dwene ho se besi nne ebesi nne na se o mba dwene ho de ama mpacho minim tinkura no wakofa o maba baby a haida na wo wuye na ye do mba ye fie ho
Ewani din nyina de say. Comfort chewa bibre nipa bibre so fere ni Easter ama. Ah so enso. Okonsu pa blog obenyo di obenya bia no woye. Lumba kan, se lumba hu. Yamin shrama, yamin shankanka gana ma. Yele yari nyine. Sebe amadi bi bebo. Onfe bi mo. Na sedie me se ode ne mabesi yi. Madi on we ode na kwa SS. O yali nyina wasesa kwa ndem. Ode ne kwa SS o SS2. Abaten wo ya. Right. Yenkwe address eche jumase. Nikuru na ba ahoma ne so. Wo pa ye friends eh? Montra say. Pani no tason yan ketwa ne nyina ho. Hello? Hello, ma. Eja Charles, what to say? I'm not doing it. What to say, Chewa? About your I'm at that. Nothing, me, Wadaroma. Na Pacho, Unini Kutama say, My mammy, sir. Waba, Abepe. My mammy, sir. Me say, Uti, Busumi, Nina Kakrenino. Waba nine Abba, Unini Kutankwara miensan. Ena akwentin fiwo wabewu agya nkwara no watumi afa ka aba abehwe mama mabaku ma se abehwe me ma no ne ofo no isi ni na so ode no kohye friji mu no enti my imagine say macha 1 week time me ne ofo no me yiri panyine no frɛ me ka chem say ne wo fa bi okumase Yemra na entrance na ihunu pe be fa so be yen. Na. Ti a make ase kra me wo me kru ma chena. Oyire no no. Me yire panyine no. Oyire no no. Chewa oyire no no. Tell you what's up, no good in done. Your hustle, aqua Charlie. I tell you what's up. Enjoy the ride. I have a child that has a lot of rash on her skin, a lot of irritations, but since I started using Geisha Black, I can say she's feeling better, she looks better, no more itching, skin looks smoother, and Geisha, I bet you, is the best to use. If you haven't tried Geisha Black yet, you should, because it is helping me and my family. Until I discovered Geisha Black soap somewhere in 2021. So when I started using it, I realized that my black spots started fading and my skin became clearer. I started having a very good skin and a smooth skin. So far, so good. And I think I'm sticking with Geisha for the rest of my life. Mama na me wo baby ani ti na afi na me ye no makata bi ti mi wie na me di mi ka ba ho no Yo nti bosumi ne na kakra oba na ntiase a wato nam no monse do no o ma na didiem ne o masetena mu so ba to me ma no msa o de ma hwan me di si me ba no so no ayama if you ra I so for na yere sa bosumi ne na kakra sana de aba ma sandi ahodo be miensa sign na o de bai ahodo miensa no for ye dia dia 4 million miensa cha o papa de 400 Ghana bill mami musa kora no But you about for sending 600. 6 million. No, me no send 80 million. O de ma hwan? But you me ma. Na me bi nsu ko twa aka wo school. O bo mama ne. O sending ko ade am ka chiro. To discard am prenu 800 baako 600 baako. Eja mami unu ne wo ba o se dan kura wa amane bi sofo yi ne ne yire na adom omo a omo sese a omo kotena emuda ye yama wo yiri atena mu 10 good years a went year rent ti 10 years no ne yire na wa ha mo tame ba no so ho ane aha mene ni jae ne dan na mitimu no me sorry ja omo ho eti omo
ɛdan ne time no so yɛ no wanka nkyerɛ me ɛna ɔde nkwala no kɔ ne kurom kɔdi na kakra nti ɔmo ba kumase no ɛna sɔfo no ma ɔkɔtena asɔre prɔto amato kusi one room de ma ɔmo tena so ma nsɛm wo yɛ akɔ nsɛm bebree ma sɛnde sika mfie nnan na mehuru nkwala no baabi ɔde nkwala no fa megyene ho a manti ase na msi no mɛbɔ me sɔfo amaneɛ ne mahunu kwa a mɛfa so ɔsɔ mpɛ sɛ ɔbɛkyerɛ m baabi ɔteɛ ɛna me sɔfo no yɛ sɛ no menya sika no ma bɛɛbo so mmienu na msi nkwala no nya mehwee enti mentumi nyae sika no ma na ɔsɛ woyɛ saa na wobɛhunu wɔ m ampa na makyiri ba ɔbaa awu a meyɛ no yie enti mebɔ no amaneɛ ɛna ɔbaeɛ bɛɛbo so mmienu na mesɛnde nkwala na ɔbaa ayie no nti ɔbaeɛ no ɔde nkwala no mmiɛnsa baeɛ ɛna ɛne abusuadɔm no tena aseɛ kɔdwo yɛwanya hohoo ɛba bɛtena aseɛ na ɛsɛ wɔnyere no aba no ɔyere dadaa no aba no ɛne ɔmbusa nsɛ kwan so na ɔso bɛɛbo so mmienu ni ɔnsɛnde nkwala no nti wate sɛ ɔni aba awu ɛna waba sɛ ɔbaa bɛgye sika ama nkwala no yɛne ma abusuafo kɔdwo na boso mmienu ɛnam sɛ ayɛ no korɛ ɛna ɔbaa no tena aseɛ na ɛsɛ ka wasɛm a nam so masɛnde sika bosome mfie nnan ni mehunu nkwala no ɔmpɛ sɛ ɔbɛkyerɛ m baabi a nkwala no ɛteɛ sɔfo no nso amoma ma no yɛ sɛ bia ha na mede nkwala no anaa wo ma no akɔakɔtena ɛna medi aboboo saa ɛnti me ma no wɔm sika bosom mmienu no ɛna wo ma no mu ni mfie nnan ni masɛnde sika sa mehunu nkwala no afei na ɔmo abua maame no fo ɛna m sɛ mɛsɛnde mɛma no sika kɔ a gye sɛ mehunu baabi a nkwala no wɔ ana mabusuafo ka kyerɛ m sɛ mema no sika no ɔnkɔ na yɛbu ka no a na waba mema no sika no ɔkɔ maame yɛyie na anyɛ no adwene sɛ ɔbɛba bi anyɛ no ɛno ara sɛ ɔkɔɔyɛ nti benada na ɔsa baeɛ ɛne ɛtena aseɛ kirikirikirikiri nam sɛ sika no deɛ mede bɛma nkwalaa no na mmom gye sɛ mehunu baabi a ɔmo te ansa ɛna mabusuafo kan yɛ na ɔkaa sɛ ɔte sasa na ne sɔfo baako bi trɔtɔ a ɔmato asɔre prɔto no asi wɔn room a ɔte mu nti ɔkyerɛ me hɔ no ɛna mmaa ne sika no ɔkɔɔ nti mewie ayie no ɛna mkɔkɔhwɛ hɔ nam sɛ ama nti ha na moteɛ ɛna wompɛ sɛ mehunu ha no mfie nnan ni hwan na ɛbɛyɛ saa de no ɛna mede mhunu hɔ a mede ba mbaa bi nti mekɔ hɔ bɛyɛ sɛ mprɛnsa na asɛ mprɛ nan da bia fon asɔ mmirika ba na yakɔ ne abusua no atena ase ne hunu kwa ɛbɛfa so ayɛbɛyɛ nti sɛsiɛ na moka sɛ mewɔ fa ne yere na asɛ awu a maba yɛbɛyɛ na yie nti mfa no makasa ɛgye wo sɛ maame no awu bosome mmienu nie ɔbɛɛ wawu maame ni hɔ a ɔmo gya na yɛne maame ada meba na mfafo amfrɛ me ɔyɛ akora ɛne ɔba no ɛntwe o bɛsɛ woyɛ gya ɛkɔ sɛn ne nna kakra ni ho asɛm na mebusa wo mama kra no ofie Friday ɛgye firi hɔ nso ɛ ma wo sɛ ɛfiri hɔ nso ɛ nti wo bi a mefrɛ nkwara no ɛna ɔmo kasa yo ɛti me na adwene mu no ɛna no meba wɔ na mbusa wo sɛ de sɛ maame no aka baabi nti sɛ de tie biara no yɛyɛ yie no wie a mede wɔmo yɛnu hɔ ɛhɔ kora de agya ne abotrɛ yɛnu hɔ yɛha wɔ yerɛ bɛnya nu hɔ agya deɛ ne kɔmfɔtew a mate mpopue bi saa na moyɛ mo anhyɛ mu meyam deɛ dɛda ɛna obi a yɛsɛ bosome mmienu ne a ofiri mu no obi akora mɛhwɛ baabi ɔda adɛn because kwa ọmọ fún àti ẹbùsùn no ní maame ewu ní maame wu yẹ wọn tó wà ama ní maame busoni bi ahu mi da. yano ti dante sɛ ɔsɛ ɔgya no kora busua nim sɛ wɔgya no awareɛ nso gu nkuro wogye obi adeɛ nso a wode ne kɔma n'abusuafoɔ kyɛ wakunu wote deɛ n'abusuafoɔ kae si mfinhyɛ aduanan ni na waware ɔmode hyeɛ no wɔ hɔ ma yɛn mfinhyɛ aduanan sɛ na panyini no kora anyɛ afe na ɔwɔ 19 years
so mu hu da oyede no so saa na wo megya no so nhyɛ wo mo nsam o se mentonka sɛ ɔbɛgya na ma abusuafoɔ ɛna mebusa ni me kura me kuno ama ote de oyire abusuafoɔ ka si ye musa sɛ dabe na ɔbɛgya na ma abusuafoɔ ma de o kasa no kura me nim no dabe na wokɔ gya no ma na abusuafoɔ ma nya ya brother say me some hem so ma odi mi kofi na wogya no no kɔ bɔ abusua na mane ma o mi enko abusuafo no na woso oni mi enko na woso sɛ wonim hɔ ɔba hɔ kɔyɛ ne ho adeɛ hɔ na abusuafoɔ nsɛm deɛ wonim abusua fie ti wo bɛkɔ de amane bɛkɔ akɔbɔ mu sɛ sei na ɛkɔ na waka kyerɛ me sɛ o mekɔ akɔ abusuafoɔ nkɔ ɔmo antu ho anamɔ ama me nti aware ne mu yi bɛma emu kura ma waren de gu efie nwɔtwe ni ebi egu nkuro ana mfie nwɔtwe nkɔ hɔ unsin ho nkɔ ka nkyerɛ wo mo sɛ ɔmo de hye nkura untumi nwa ne bi wakɔ unsan so nsankan unwu yiri krom na wofuro ka na akɔyɛ no wade no wada na mesi nye na nti wofuro ka beba da wokɔyɛ no wade no otim ka wo de kɔyɛ no wo ne wabusuafo ɛkɔyɛ no otim da wokɔyɛ no ho adeɛ no ka na wo de kɔyɛ a wo ne wabusuafo de kɔyɛ no otim dabi na otim uye de hu oyiri nua bia namba bia kyerɛ me ni nua bɛ ma ba ko pɛ ɛne wo ne ɔba ne nti eja I put it to you so that oyiri nua bia da sa ɔyɛ wo nneɛma a wani nye ho a wo kwan kɔbɔ amane ke kɔyɛ ho adeɛ wo ekrom ɛde ma abusua kane nke kuma sɛ ya no apenafo bi no ayɛ na sɛ bɛ wo bɛ hu ni ntinti na wo kɔ de fie wo ware pa eja to so ma me ma me o nti sɛ da de ne tie ne sɛ ono papa me kra wo ni ta listen me no me ni ta ɛna ɔba no wu de mo na sɔre sɔfo no ba wo a o cha tare tufu ɛna ɔbɛsi yɛ yi na me nyɛ ne fa o ye ya asante fo nti ka wo sɔfo ko ba mo wa sɔfo ko ka mo ba no wo sɔfo wo na wo kɔyɛ ne ho de wo eku mo de ka ni de ko yɛ ne ho na ka ni mo abusuhan mmara kwan so na yɛn pa ba because ne ne wo ba ne ehu sɛ ɛnkoda no ye ni bi amfra no kɔ na ɔmo kɔ be sa wo man nyina yɛ wo ɔmo tutu papa so ɔmo akɔbɔ na bi akɔka ma no kwa ma wo bi ba ma so ɔmo kɔ mu be ma na ɛna ɔmo de ma ba ɔho eja we de me semo kakra ya bebo mama ne semo de hia wu se woda benkum ni France ne okay wo si mu krom dade so ya ban ban wafom efuru difo ya de atum ba wo se abuhye ntimi tu nipa mi e behwe se eyampa se ye chewa na afri mu ya na ana enye chewa na ne makora wo gya o makire no kora wo mo wo hene na fei ehun senkaye bia wo ho a mo de agu akwan so na 2 months ni obi ensi hada one year ni be bia na nye nipa na bebo mama ne so bofo bebo mama ne oye mi fi group ni omo ade bi bia ma me ha nipa bebo mama ne o fi mi group ni ne ya busua no chere so ye den no te ono dem oba no ti bi masuma mi mu akọ so on hwe oba oba ne no eja mudi ne apro na chi a nyema bebre be sei chewa mama ye hu so makrum 40 years mo hwe na chi akwan ya na ne bu afu efunu difo ya jatum wa free mu ye ntumi nyane no mo nyi ne ho ano
but me yes nipa ba busumi mienu de akyere yi ba kokora mfa na ni mehwe na onhwe ne baby oda say ampa se mudi sie ni a na fe yenti amane se we obi na ka kire nti yen confirm se tika kire na obekan no enokura na se enye nokure busumi mienu de akyere yi yes o wi ti bi mafe na afino na se obabi oda no wo pro so asa de ni papa de ko he na se o ma hu oh no papa o be ka tire mo so tell ko se o wa lawyer for o da principal report case o wu no e na me be twa no manzo oh o no obi ka ma bo le ka na e ka fu what ban for me be ko na me pe ma this ni pa ba ko se ni o ko ma be si ma ye se ni o sha ta ni pa be si ko and choose no point ba oh eji omu bu abusiano eja no atade ne na ye sofo panini kumi na o ba de na na ba ni pa ba ko pe se ni ni pa ba ko pe se ni eja ye mo ne ye onye se mo ne de wo dihye ni pe baabi atena na eja ya boa no baabi atena na chalo foto ni sile ba ni ko no ni ka dele ne pa eja na papa ma me pani wo ye ne ye be ka chance wo ko yeso wote baabi ne yeso yeti ye baabi e de ne ye be hu se wo ko ni kuro ma na wo ko ni kuro wote baabi wono wote baabi ne yeso yeti baabi nyase ye ni tifie eja en fan sen ko hide ponzo e no ko hide wo fiera honzo e o hide o fiera ye no no ma ni fie 40 years untia em tam chese sen ko hide wo fiera ho na wa free mu ene ababo mama ne so e fiera no be for the due process e lam to enti na aka kire mi kunu se ye be ye papa enu ye ho no eja sa o ka ya da se why ya da se na ye papa eja ya da se aba ha obi 4 years no ni papa javo we dey die high obi 4 years ni papa javo ye ni mu no o na be tia na ni ani o fa ta na ma so wasiji se wo na wo pufu se wo mele kumasi ansa na waba ya frɛ ne nansen a wasiji se wo na wo ka ansa na waba kumasi se wo ankase wo mela de ya wo ma tini nyina esi ni nyina gina wo so mame papa ni ne yiri osofo yi omo omu fie ama wo mo atenam omo nte fie wo mpo ti se ne nkora ye nokore ada nya nokore busumi mienu ni mama obi ama 40 years o mani kuro munti yo that's why yes yeah say yes about 40 years on mafie samotia what ya busheni nyina kuro ntimi ko kira yen kwan be so kwa na nam so a wawu DNA sie na fe hu nsenka ye bia maka mo se ho ana eba se ko busumi mienu ni mo mpa de no so fo kire wadwene nko papa ya semu papa ya semu okay ne why no nwa pa o ebi na si wo ebri ho abesin na so fo no gi akora no koto hospital ye yi no besi na omso mu si ha se so omso mu si akora se ye tibu ya tune pa ka so fi ne yira bo enya kaketwa papa ni yiri papa wo mo ayemu di hie nyina edimu mu di hie ni mafie ni nti papa asemba wo do ne fa wo bo obi di hie re yie na asam towa abusua no bawura asam na mawo amana tete apro so visitors of mami can say papa ka chom so be papa nu o no obi ya papa nu no be say e biem obi ya papa nu onu no a no de ya papa ni obaba kura wa bo no se memoma ai je se waka se wo mra offer due process ye waku wo kura wa wuko due process be ni ni pada wo wia due process be momo dai obi edwane so na wa adia moye edi mo pese mo busuari bi tukwai na sare wo mo busuari bi tukwai na sare wo tire na obi nya ne papa
deɛ mo ayɛ yi mobɛsɛ sɛ mobusuani bi tu kwa bio na no wokɔkyere no a obi nya ne papa ɛno deɛ wɔnya sɔfo maame wɔte ne suo de sɛdeɛ kyɛewa ne di n'akyi wɔte ne suo de sɛdeɛ kyɛewa wɔna wo kyɛewa ɛyɛ bɛbɛm kora saa ka sɛ nkɔra nketenkete ɔnkɔtɔ adaka nsi ɔmaame ai meminim sɛ saa na bɛba yɛbɛka sɛ nkɔra nkɔtɔ adaka ɛnsi ɔmaame na nkɔla ɔmo kɔɛ a na ɔmo bae pini kura fɛ na ɔwɔ ayi ss2 wɔn mo ma ka yɛ nketenkete yɛsrɛ abusua no ɛyɛ awerɛhosɛm paa abusua mo ntwa mo ani mmra na momɛyɛ nkɔlaa no na wiase obi nim ɔberempɔ ahyɛ ase obi nim ɔberempɔ ahyɛ ase o obi nim ɔberempɔ ahyɛ ase nkɔlaa ni nam wɔ yi obi nim deɛ nyame de nkɔlaa bi bɛsi daakye nkɔlaa nso obi anu a wɔsɔ o ɛnɛ wɔn maame wo bere yi akwa mo de nkɔlaa nam so yi awɔ no yɛ saa nwome wɔhyia sɔfo maame yɛ nkɔmbɛɛ mɔbɔ paa adan ne bɛsi yi bɛyɛ sɛ bɛbɛsoma bɔfoɔ no wabɛsi bɛyi a bɔfoɔ bi yɛ ama ntutu sam yɛ meme na wɔno so ɔte hɔ nomaa ne soa baako matimatim ne soa baako de firigi mu bɛde nyi akɔgye firigi nti bɛde fi ne nyɛ ho ka ne tiri ne krataa bɛde bɛhwɛ funu abirɛ no ka kyɛn sɛ nyɛ saa ne aka asamsi amammerɛ ɛsɛ wo soma ntama no bɛsi ayie na wɔntee hwee na wode krataa ɛbene nsa no nipa ntuɔ nte na ɔmfa nkɔhwɛ funu nti ɔne ne ma na ɛte ata meba wo sista no ɔne ne ma na ɛte ɛna wawuo nti wana na ma ɔhwehwɛm sɛ bɛɛba bɛse wayie ne bɛɛba bɛbɛfɛfrɛ wo wohwehwɛ sɛ ɔbɛba bɛka wɔ nyina kyerɛ wo wo sista no ɔne ne ma no nko a na ɛte wɔ obi dan a ɔnsi nwieɛ emu nkwaraa na de ne suo akɔfrɛ dɛ wura sɛ yɛde nya ne yɛ no yɛ maame wafiri mu nti sɛ wote a wo sɛ wo bɛrima anya matie ma wɔmɛgyare wo ma abusua nso na sɔfo nti sɔ ebia na sɔfo no ɛhwɛ sɛ bia ɔbɛnya adwensakyera ɛno monyae moma nsɔ no a mɔtwe no wote nipa na awuo no wae mese fomso mmienu no ɛma 2 wrongs do not make a right fomso mmienu no ɛma pɛpɛɛpɛ yɛ ɛma wote ne mpɛ sɛ mekyɛ wo no ase yɛyɛ den a kyerɛwa no wawu nti sister awuo no ɔkuta nkwara mmiɛnsa na afei na wɔhwehwɛ sɛ obi mmra masi wayi obi buhyɛni bɛ no te a wɔbɛ sɛ wayi sɔfo no na ɔnkɔ ne kuro wɔn ne fie nipa no hɔ nti sɛ amara bɛɛ kan ne me temfa nso na yɛne yɛkɔ asɔre a sɔfo ahyia yɛ aware so ata woyɛ ɔbaa o ma moma yɛnteɛ sɛ obi ama bɛsi nti obi ama anaa sa meso ba ne bra nta o ma kwan sɛ yɛ ɛyɛ ɔmo nyɛ ɔmɔbɔ nti ɛmfa sɛ wo sesa no onim nyansa wode yɛmfa no saa onim nyansa ɛna 40 years wɔ ama ne kurom nti yɛde ne ho soboɔ no bɛbɔ ama bi aso ne mɛyi so ɔso no so a abusua ahyɛ mmara tete a mentiri nkransa mentintim sa so abusua ahyɛ mmara ho mentiri kɔ nti na yɛ abusuani ayie na bɛmpɛ ne kunu mmra yɛte ehia ne kunu nti ne deɛ sɛ na me bra apanyin no nti mo nkasa deɛ a me ntumi ti fa so mbasta yɛte wae yɛte wae yɛte ya sɛ ni bra nso ohia bɛrima ne namba nti ni ne namba nti saa na ma ne ka na momo yɛ no ho adeɛ mo amusa no baabi ofiri ɔbɛyɛ ho adeɛ twetwe sika no de ma abusuafoɔ no mo amusa sɛ ɛntɔn bɛɛ na abɔ he na afiri yakonta me yɛ namba me na me papa wo ntie na ne bɛde mpa nkwansa me mu ala nye ba ne ko me nte hɔ ni saa de yo yate yɛda mo asesa mo de nsɛm yi mu ano bye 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 yeah,
I know what me can be, Nanin soon was them. Na mesra yenuanom Ghana for we humobro bi we ho. Na sadia na ekoso. Anka wonu anya baabi na ama ne baabi da. Onya duane ni na ama ne bidi anka nyamfunso o. Anya boni wo Nyankopon ni mu o. Na ɛda asɛm bɛba no medi kan aka kyerɛ me nuanom abrokyerefo saa asɛm wɔ mu na mote baabie oh antina awuraba no ɔbɛtena ha no na sɛde osika na asɛm kamɛma ne dan yɛsra mo moka anyɛ sɛ yɛbu yɛni agu so yɛmua o ɛnyɛ sɛ bi a yɛmfii mu o na hwɛ sɛ obi nya baabi na menka nkyerɛ me nuanom Ghanafoɔ bi na ye nuanom ne yɛkuru ne yɛ papa nom abrokyerefo bi nom yɛ manom bi a ayɛ sɛ mote wɔnom paa na motie program na sɛdeɛ super hene yɛ no na bi ahene mo sansa mo yɛ nipa nti na wodeɛ woma adwoa baabi tena mfie aduonu no misa sa adwo kɔ ne kurom na meti wɔna me nkɔ bɛkwae a me fiero afa ho bai me se me nkɔ me kurom me se pia se me nkɔ kontanse ade na me fiero a wɔbɛyɛ me etimi so na no mabisa ya wo kɔ kurom wei ɛda na ɔbɛha wei aka madwuma ho adwuma na yɛ se me mayɛ no ɛka ho na metimi aka sɛ abusuan ade ya ne sɛ wɔ mo bu gya asahina nim tia bonsam mpo de wo bu ade ne anya ne so wotwa ne akokɔ no ɔfɛre ahemfo anya na nka yɛmfa ne die mankonwa obi a yɛtete no je sɛ ɔde buo ne die mankonwa sa nya hwe mpo a me kuro mu gya asahene sɛ kyerɛ duma se yɛ mɛmɛ kuro mu o sɛ kyerɛ duma se yɛ ne biefoɔ kuro mu ne tiefoɔ kuro mu na me nima busua no entɔn a yɛ nua kyewa ɔbɔ sɛ ba yɛ na kyewa wɔ bibi di a kyewa sasa me ma me ba nanka wonu na banka na yɛ kukuru nso okura wɔ yam show enti me nua kyewa ndɛ no wagimi me kɔnma kɔhwehwɛ me ma no enti abusua de tie bia no empanyin se do awonum katato yɛmpagya no adaka kura na ema kapenta ni mo bɔ 1 million yenkoto nua mo bɔ yenko gya ne hwe amnanum na yenkofa yenkwada na ankabusua sabe anya ato wo mu dwuni yi a na me kuru no a wo frachi na me nua be ma no frachi na chena wo freju so achena ha ya ati mi akasa na sabe na ekoso onu oba tena se a no akwa abusua makwaji oba na ware edu so onu oba no penche abusua fra no ateme nko adan na uwa dwene da wutiri mu se mekwo no makwaji awade enti oba na mekwaje no makwaje ne fie efie na edu ko wura mu no mepa mo cho ane tenaye ane esi nkonwa opanyini oba no koye odemi nam so be ma no kwa odemi nam so no mepa mo cho mihia mensa wo wakotena baabi se metu kwa ni baabi ani ahane baabi ani wusimu a boso me na uduro na watimi agyae wo ba ya ateme ne me yere agyae o na oba no nso to taba waseme mfa nsanko be ma so se emfa me samreme anu ase de anu agyae na kwaji awade ebisasa na wodi wonu hunu ana ekwaji awade na esinam Evelyn Yankee o say ya organize temfunu nkoto mkwana ana esinam kana oba yentamamu no just obia dwen wa say ye yambati modi abroso ajuma danso o say abusia mo trimu ya ye dwen abroso kwaku shedi o say ewiase ben kwa Megida Ibrahim o say abusia pani konde no boa atanso ye scrap abusia pani ne ye konde atanso ye scrap nsema mo be kan enye kwa obi dia baba bo ni nsuo bi enyinam okay chewa na di machi direct ona di machi
enti abrosan me say o si dan na kan say obi sin care for my soul chewa abronsan be say 10 bia o si kuma say owu ye no nkrofo ye afon afa ntimomra na ye hwese o mu betu mirika na abagie o se wo o betu mirika me nkoro nti dia o say ye ma police for asote cause ko busumi mienu nyina e ka no da o so for na yere no so enkwada anya sande die mo na e ka no da o school fees o mo mpa ya ton na kosi so so 40 years o my why na eba nti ya ma police for asote ani ama sore ne kwan onko ja no kwan onko aso oja sore nkwa na mo ntu na mfiri mu fie na so ya mean sore ya nka ye betu kura firi mi say house o to collect dey be na o that team nyame nti adwoada nkosi da dwoada ye twa omo firi adwoa secheju omo ama ye bebo police for amane na baby a se yenko gya no nto omokwana no a na ne ma no kwa na bia ne anyanyansa ni bia kasa chire ye hwe wo mo dadwoada ye dadwoada ye ma ye ho amfi weekend city seku heye ai so be na oba ne bo be men so aye bio okay ti adwamata se yento enen se so mami ye da mo asinyame nkoso ensramo mo ahwe ya we de bebu abam yesu de amu na bam te monto aso sa fa so for better so for mami ne wen better so wen ya we de so mo ye so for ne ne te monto aso yesu na bamu amu yesu na bamu amu of mami ne kuru nya ho kura na bamu amu na mo achi na yo ampele so for mami we se mo ba ko awie de boko bacho mde de ablada ko because free share we be saying me pa cha me kunu ne sofro Richard prophet Richard ano me ne na tena mfinhia bebrebe awo emamu enwotwe na ba ko afri mu o ka so okoye me ho ade maame ko busa me maame ne me papa no se ombaje me se me maame ne papa mo ka se omonye me ko school nti yemfa akra ne ko school ne nyina yenim ade na da ache no onye ska na ode aye me ho ade eti honom saa afedie mete ya ne se akofa akra bi a one ne ekwa akọware echine nyame ya aduma na mde ebedam osofo oyira waware no over 20 years and I told him na obi abawa sore beje ayarisana ne hoto no a catch them young na no is a missing house one yim no de dikan ma pokora one tobi mamu parepare nwotwe wo eda form denti no no abawu 8 one koye no ade obi abawu 1 wo ko ware no tena prophet maybe so mama pacho de wo kan ntisa se o ka se mene no atna ya me koye de ho ade e na skasem ti menti mi anya mama pacho ntisa dan na wait pacho ntafo minu one na wo so be ni pa na ya pacho 8 ba ko fumaka ti denti no anya no ho ade mama pacho de o mu ni se o kan pepepe ko so me koye ne ho ade two times say me ye mame ho ade ensemfo be ba ko mienu miensa ama me kan na me kan nyina awa mame ka kire me say me se me ko akiri pi tam nti no mame ka kire me say me ye ne ho ade ama me maso akoso a minya no na maso ne dey enkoso say mame ka kire me de esa toso mame ka kire me say e ka ne nko na ko akopɛ sofo wo animonyam sei na ko kutu sei me wani biem keneni be dai e be jepa ne esa toso mami esa ka chem sei mami ka chem sei ono de wa ma awade na obani sum eno so esa kenya me wonchemu ho wa ma awade obani sum mami be ja awade akura last one ni o be ja awade akura last one ni mami felipa miensa efi bebe mako ha da ama no e ozunko ho e ba busua fie e be ka kire me se me woni ma dwenya da bai enye pe e do tim enwale biem me mo nya wo ba me na je pa ngene bai me nwa no enfie pore ensia nie me gudwato sa ma me so ngene bai ompre enfie pore ensia nie
ma di all kan ente sa asema yi sambra oka so won na won na wo say mo emra oka se ma anye ne ho ade na na wo say me wo baako mienu miensa to so mesa na ya wura ma na ko to rings e bibia asa ka me ho ade na wa wo say miensa e na obi o say wo yo sofo wo be ware no ama wa sore akosoro de ene nkejai na to aso ne wo sa 8 me pacho nyesa tam na oka ye Pinti mbuza so oka sasem no cheo na ma wo sen eno de me pacho ne ya wo ma be 5 na wo to aso ne wo nwotwe ma say ti union be na mo benya oba amati sika toto ho ade me koye ho ade me say we are prophet oba ware me am wanya ni monyam wa sore akosoro de mempre na wotimi nya akokuduro ma oba magina so ne nyinsa mi nsaka ho ma pacho de wo muni me wo me last boy o fiensia ono emuna pese me chechem entera wusan question no enanum na me do no kasa ne busuani bi entoko da bae na me ko dwatoa enti me ko dwatoa wie no na ne busuani ka say maame brafo so fike de be enye ho ade na me ade no ko pagya ekola kana ntoma no wo mu no me ko pagya rings no de windu no ba bo na manyina wo mu no na me ko pagya bae na me say komatini pacho hwese ene wo nyina wo mu a wo say me ye oba ne ho ade ne hye na edi say pacho say o ko ne ho edi say mfiansia ni tinyo ne net dem ho pacho da bi oba sorry pacho sorry no ehwa oba baako ehwa o ma tinko be dey o ma se mu no ti ne busuafo nim say abna da ko a woni ne ntibio bachan wanya na busuafo hwan nenim so for first enkumanim mesi na busuan na busuan enkumanim na osofo kwa de yede na fa oba woni ne nyim wo sansa no ayi no de me pacho enwade no enwade na mka sentina da bi oba sofo de wuhia oba ewura me ye onyankopon adwuma ti mame kwan woni ne mo adwaman musu bro ono kura chi kura osa kofa asore ba wasa nyem no ama na wa bọ adwama bro sare ma me pese be chensi mu no mu nie wo mu nie nie wo mu nie ma na me ne sofo na nyina ye wo wiase ana ye twempra asha da be hu ne osa na yare nso na wo wiase me pacho ma de wanyem no ya wo so koye no ade no so na wo wiase me pacho ma se we na busa wubusam yan ka be me busa ni mienu me se pacho ma otim bi de di kan ni mpo na wanye ne ho ade e na wo se se me de wani asem ye adwuma se oba na se wonware no ko 6 years a osofo de wo sanfa se wawura nyame dwuma ni mu a wo ye nyam wo sanfa asore ba wo sa ne yare ye wo na wo sa ye so wo na wo sa ne yare no wala so yare na wo ba asore ne de ma pacho ba so yare pacho ba asore na wanyem no wo bra wo nya ne ho ade ma mi pacho wadawro ma mesra wadawro ma obe me ma mi enya me yere no fase wa jam me see etu pacho sabre no so na wo wiase hebe thomas nse bia na wunya hu nyankopon kania na menim no nyame bebu na ni eguso na wo behu yin so etima ti yeda na osa ni obi bo adwaman wa sori dem wo bra onya ne ho ade ma pa mi enumpo ma pacho tisa na die o se man ko ye mi ma pacho wa mpunafo ni ye mi ma egu mic ni mo ka egu mic ni ente akos si obi si ase fo bi ani se ukofa me be to ne no wadam o ka kire again say on fa ne ma me ne ba be ma ne nsa ene ne ka wa nkoma no na be han dan ama na dwuma aye me say mu fresh ya obi si ase obi abeka sa ase me ya make but they say akos e dey say be ma ne na so me mu twim say na be ma oba ne dey say bom tirim ye kopam ne o hia obi si ase Dr. Prince ene o de meba wo de no so won semfua miensa okay o de nya botre mam ti eba na sen na osa bo adwaman wa sori a wo picture members na ba akonyem na de nse machine house a onyame si adam mi se ne Mosa pension ke wu yen ko basa o ye gidie ne sei nyame te ho si adam ho no onyankopon wasi baabi anipa mienu ba sehia no ewo me dimu no na me wo ho me kam ho na ho ne bo adwaman ma pa chonte sa de ntia me pese me ko ho no ene say ono de no anka ye kan a wa ja me fiansia no me wi na ka oba na ka ba dai na ka ma ba ho so
enti na me hu se me yi ho na no ya no man ya no wi abeba ho ni omuni se o papa de busufu ni me dance ni me ne no me si yi de nti asore ba no wanyem no yi ho na no ma me ma pa che me no ma anyem no o abra me ko busu why no wadi why no wadi me pa yeso no e china na wo wari why no wadi an china wo wari ma pa che me hu no e me na de say me pa na se manager no ho e me to o ma me anim ala me se ko to o papa de be anim o pa frɛ me e se manager no dia me fa san ya de be e mra am de san ya de be e koye pa cho tase enti e me ma de ma say afa no ka me kwa de be ko no ho ade ye hu no me to ko to po da o pa ye fra efie and sound me say nyame ya dum o china na wo ye oba na wa wo no ho ade e kire se osofo onye wo yere no ho ade enya wo de ye de na me no bo adwaman ma onyem se na me busa se wo oba wo ye osofo wani gye no ho na ko hu ne maame ko hu ne papa na wo nye ne ho asem ka ye ne da yene da modem person yene ne da ka yesu obetena wiase nka ma ho fefo a ne di nachi ko nyimo bi asitire me pa chawo ye di na mo chi dia mo me ni na na me sisa wo so ba fa asenia no a ti na pa bobo ka che mo asenia na me so yesu asenia na me so eno de wuntumi nso a pensing yourself me pa chawo se lo kan enye na so okọ babu ni ma Bible says, na me chos apostle ye onyankopon fort infin sheduanan ye wo ye a be kotu enye kotu and try so be kotu mo abo adwaman wo bo adwaman no say enu ti na ga me ko ye me firi won bia sa na wo wie obayi kan no akoye firi bo enu ye me wie e ho na te se ke go uwie ne say mi bu say uwie ne say eight children. Who here ne say? Who should ne say? Who jan ne say? Ma pacho ye. You will say. Emla, okachem say we jan no. One baby. What about them tino wa wo 8 no be ka che so be ja o. So nyankopon wa te so wo te. Me say oba what them waste years. Me say me ba what them ntina. Only na wo 8. O onya ba bi nko no be ka che so me ja o. Ma, mi choko ntumputa. Who ye den? Who ye den no so ja o. Ma pacho, je o mu say. Me nya ba ko no yare. Na me nya vision. Nam so na ye mo mpaye ento ba ye na ye fast na se efiada entime me da ko siara ana me call ba nam so ba e se me nua ba me nchen enti gisika ne fa ye aduane I say wo de aduane ni wi a e de fast wi ba ye ya bedi mami enti no se ska no se be so obeto ka huro obeto wei nam de nyina ma no e do nwumre na mami me ko pa aduane na mami ka chem se ska na ya de be anso ka huro wo lem kwan anso hwe nam I'm just going to say, that's kind of kind or that tobaggy. The front of the new, or that day, or it's kind of a tobaggy. The scouts also know you're to the tobaggy. Ma, I got some mono, or catch him so be back on my semi. We walk on the film, walk on up the film, other walk on my semi. Mamma, can some HMO, maybe I'm a had a bay. I'm on no. As if my baby say, a cow don't call. No, copper for say, never had a bay. Saka me wan biom kene bia dai kene beche ana o kasa asem no Saturday na na bo 7:30 ma Saturday no the dance ni be na oyi ne be on ne ko fa ma miensa wan kasa o yire na kasa akire wo beche sa wan kasa se wagu hu fin se nya de papa enya o penimonyamfo ni buhye ni be na oyi na dance sa edu wan na okoi bodin mefre no ma me ye cha ho woni masi tonto me komu ho le koto mu se mo de shira de be aka ama owu ka kire me se mo ye chapa de ne kroni wa asibo kan say so for me shiraw woni me be ni dire ne so titie javan kan de be na to aso no efia ofo nkura no asibo kan say Easter de so de be on wani biem ene ekina mami ja wade o ko fan ka say wo ton CCS ago no yes but 2019 no ojaware okofa akase woto so ja CCS man okofa akase woto no ko se onya aka na we de be oton no won se kura na betu na ahwe one enkura no
maame no amfie me meka kyɛ ne sɛ hyita bi ɛwɔ dɛm wɔ mu nyanya vision na ahyehye akora no oyin firi wɔ odidi matam kafo yɛ dɛbɛ ɛkyerɛ me hyita no me abota hyita no yɛ dɛbɛ onye firi wɔ amprapa nokora kan yɛ wɔ amprapa dɛbɛ ahyehye akora no nokora kan yɛ wɔ mabɔ ka wɔ hɔ da sinya wɔ hɔ awa dɛbɛ meba maame enti emra maame musa sisiesi oyɛ mampa cho mi nyai na sisiesi wo ho da me pa cho mi onhu mi ho da de wo mi say mfiensia na akra no was 7 months enti akra no was 7 months no e na wo ye say na wo de nsam to me so say be ma bia ni ne tifie na opɛ me na wo tete me da bia enti me de me kwa me am say enye no korɛ me fa no enye no korɛ say bia ni kwa no wa da wo se me pɛ enye me bibia no na still na won tie ase e ma wo kawura na sam na wo ka no ma o ma de nti associates ni so wo da ko ho associates no onu nhia na no na me na wo mpe ne seso wo pɛ ni munyamfo enim sakra se wo ka sa asem no wo no nka sa atem no no ne akosu no hyehyɛ ho akosu no ne wo ho nti na se na wo ye me sa na ka kawura ne ba ye ne ka kawura asem ma me 2 cedi eti wo na asem fanto kawura na me kwa ne bi da so sika no so anso nti me koduru abontene no ena me hu se bayere wo ho nam se sika na anso de a ene me fanto bayere na ade achi a ye bennoa ena me to nti ba na me ka kire wo no ena wo didi matem se me de me pɛ e de ya ade na kasa na emu no na entoma bi nso so ho asem ayede aba me ntoma me de koma obi se ompam na ntoma na yira edi nsisa ena ga ne bae ntoma de ntoma ne bae nam se o se papa se won fa ntoma ne de enfa mekire ntoma de bae nam se ntoma ne de se wo kase o mo de ekɔ nam se wo kase papa ne nim se ntoma nam de bae eyekɔkɔ ana se efufu a na enya no wonim enti no mo de mi ankasa na nim ntoma na me de me de bae ena o mo de ntoma no kɔye to o mo de ntoma no kɔye no se o mo ba na o mo hia wɔ kwam to mo hia wɔ kwam sa da na ka wulo na sem na ba no ehu bebi a me ni o gina ye abɛn mu kura se wo ware bosumi nsia bɛma no wɔne wo na ana wo ba no kyese menko wo tunipum me ko no ma mitimi ba na wa meka nkyerɛ yɛn sɛ ene entempa ene amasa wo busua kura mfɛ mo anhia mo yehia ye frɛ be ma wo hyehyɛ no wa fa mo frɛ no mo wa fa mo anim hɔ no mo wa fa mo frɛ ma ne wo fa ne mra mo fa pese me so bɛbɔ amane sɛ ontumi nto aso bi ma mo wa fa mo bae efrɛ wo no maame ma o mo ba be hia ye fie ye kan ni nyina no no hia na na wo say wo dwene ho sama wo kan no sa wo say wo dwene ho enti akire me sa kofa edan hwen sie ada e ma ne bai wo ka kire man ne say me maame e na ama me ma dwene say me obepa acho anya me makomam enti wo de wo dwene ho eda kwati eda wo si kwati na mani me dance ni ni wo mo mo obetimi ase obefra omu nyina be ka no kore hia wo bi siase fo omu tie omu nyina nim sa asem ya mekan tesi esenya wo na wo se wo nto aso me kan hwe na dance fo ya ka so mo fa bi a wa fa wa sorry dem ho nti enyu kwa na me tie me fa no kwa kan ho na no kwa na me nyina no ho asem kra o me de omu ka kra me se nye no kore me de na me se me do me kunu enti me de kore enti me wonten sam ya me de mani wo be pie so ansana me ye de me gi adie enti me ya nam se na esese eye kwan a wonam so enti na so onye de won wale me biem enti na obo wo no enti na obo me no ena oye no wo sa tama asem ni sie no wa be fa bible ne ring no e de ko na o ba nyina na dan sakre so wo ma adansefo na wo enfiensie na adansefo na watena ho sa fiensie me enkrofo kra ebu me kwase ya se magini na me ye de me kwa asole no enti ka me ye de me nyai na me fa no kwante na just enfiensie ni senye ye hampa wo da busuam me busuafo maka enyefa moka no enfiensie ni masa afre bio last year mo frɛ ya kan o mo ka o so wo dwene ho me wo fani kasa eja pani fa mike no ne wo de hye yi ka papa yi watumi ababo mama ne so ne yire ntina bio na kakra ni ana soja papani bi a waba pension odin kraba ya ntikrom ho odin kraba ya chi se wojai oba no nti so oba ti se waware a ma onyu pacho di say be 2 months tumi mienu ye na modi se bebo mama ne se tawantawa bi aba ne be mai entem 6 years ni ama 6 years ni kwa be ma ne ni nshi anada me edin kai no ofasi me busa no se
free se be ma no ne start years ano on fa na chida o se obetumi awura gemu pie ya hwe nya no so on fa be ma ya chida na be we ta fe na so ko psychologically se be ma ya kwawo ba bi no obeti ona on fa be ma bi adia na ho na ja ne yonko be ma no thank you eje 6 years ni no se be ma nso ye be ma o so be bo mama ne se oba no oni ni nsia na die ya na mo na mutufa ho abusua na nkasa abusua na bi di ka koto na kasa da bra wanim ka waso onyai ase bra wanim kakra oka thank you oka waso onyai no na enam se onyai no ntino akọ ha dan ama no wado afu ama no so sa na oka kire me ama me ye mfato ho bebre kire wo se o se onyai no dia ane ye ko de besie bia ama ya so nti sa time no nyina chi akire yi be 2 months ni ena nkra no ba sa fe de untimi ne ntena bio eno mu no ma ntena se me fa nipa kan ho pa kroma committee chairman se bani ya committee chairman eno no ba wo ho de chaupa ya ko soja ni ho ene ne ko kasai o se de oni wo so nkra de de asoma no no eno abeka no woni ha o so aja ne so hu se wa ware a on hwe no wanka anye bibia na che se o ja no 20 or 30 years no o ja no say Jana say eno kura no ma na me sa ma mpanifo ko jam woni ho ye tena o sofu yi ho e ko di chopa se ade aye no awaja ye nyefe entiti mu ba enkola no wo mu ni ahoto mo mpanifo de mo nyina wi enkola no ye mobo nti ye sere de chopa papa mami de papa kan me de bufo na soro ye busa no o kan me hwe na muso one modi share atena over 30 years onye ne ho ade da ne nti mo hwe ya ma omotiati over mfihye adua sa wo mamu poro nwotwe ene wa fa ne free. That's an insult. Ene wa fa ne free. It's a big insult to the family. Tell no wo ba kono man kan je so wa meye ne ho ade mo ma fi kura wo gu abusuan no fi kura kese kura wo mu abusuan no. This is what I will say. Asman pesa meka so wo mu abusuan no wasa be ka so wo jai no no obesumi na wo si 30 million na say hene what are you telling me? Nti ma soja ni mama no anto me kan bi kire no fa kanu ya ni sika no so for de won se no mo kanu man pacho de 30 million de ko da be man pacho de papa kan no 30 million bi aso soja ni bi me pacho de o mu se ole me na me ja no a me se won de 30 million wo de ko da be me de ko be busumi mienu ni no ba we join na 6 years ana so no ntena biom 6 years then na sabre no 140 million anko na busumi mienu ni na 30 million ko say woni ne ntena biom me pacho me dase ma pacho ni omuni ebra o ja me 2019 no na me twese ko ba pacho o me pacho enti masi 2021 ana odi adwato e ba e so mo nchime de be e wo ho ana am de ti ama papa yi e be ka o se me market tian me nya bi da on abusua no obi adome me kase ti abusua no da da bi da to be wansom o ma fa jato ama do mo de ba no phone so ni nya me record yi mama phone so ni nya me record yi o ma fa jato ama last issue kura ni say ma me say me na me ja no miss on so say ejawo sadia aha say do mo de ba no on phone so me record ni nyina say sanate dia ene me pipi kakanya de be embre no ma me ken makom say nya me de be ene me ja no ene nkra sel nya so de be egumi so 7 nyina ma o me egumi so a me hwa nkra no o me ho me mo no mo wo bacha ba de manusi bacha manusi bacha dabi ene kwa won sisa wa mo yankasa ena me ko ayie ena me de nkra ne be ja o say me ko ayie abamba ya so mo ma mankasa omo me bi ene nkra na ye de e honom nkra kwa de bi omba no na me no dia no mu die mami e be tell na wo yire ma mi ankasa na me kwa ma no nkra na me de no mu die janse wo so oba no se onya bema ni mo nyamfo a 6 years onya bema ni mo nyamfo a ana jonti mi nware obi 6 years ni mo nyamfo na amada be bacho tie wankasa o wase woni ma dwenye de be enye kro na me bu se sentin ko free mu 6 years ni no onya obi a ma bacho eye me no ka che mi o se me nya oba
That's what I say. Oh no, we catch us on your bower. Oba play wicked, don't catch us out. Timothy. On look at him say, one much at the bay. What you? I don't obey my friend. Why you for banning? I'm one ever That's why I say, this man, Pacho. On look at him say, when it's said, Karuna, because on turn around, on to go by Reno. I'm in Yakasano. What else can I know, say, I know, Mammy, I know, I knew Mammy, I know, say, say, 30 million now, what they call say, one in Temotity, or Masuma no Mansum. But 30 million, the time to 30 million, say, or Masuma no Mansum. And actually, no, Sofu, say, and send Cayeno in me. No credit, suffer tea. But you are who? I don't know where you are. I wish I'm for you, I'm also. Papa, dear, I let Papa, dear. Compliment every fee. On that be near. Mrs. Sikano woman so monotre say, Senkayeno, I will go in me. And I'm such a say, Bambi, Entino, Yen Titia, but my patio. Ponna Courier, Nick, Mammy. Ma. Say so so na ja no so so for there. Me pa cha eja wo. Enti me wo fa. Me be so ni mu ye se ono na edi kan akọ no akọ ye na yere ho ade anase wadi kan ani obi aye de awo. Ti kire se ono na edi kan. Ti e wo sa obesum wo. Or the 30 million aba mo say sika de edi de atem sika. Obesum anase oba wa. Oba wa no so me de me nka se meja no wona se waja me me se se ano dia make ni ono say wona waja no so say ona eja no but see de ejina so nse kina sofo momu na e ware ti no wo so abesum 30 usum nsum ti ye no den me pa cha de me se awale le metie me mpene ma ne nware enti eno tie mu wi a ye no den me so se wo so se wale na onwale me dia menene na ye ejapade menene si dan no menene si dan no menene na aye kokofuo enti onko si dan fo no ma me why dum no kakra enti me si onko si dan ni bi ma me na me so onko si na mo oje chefa edan no me edan no me je me chefa afen so me je no 500 million na 50,000 ena me fidie wo dia chewo na mo ba ko 500 no benya che ena me fidie me papa to fidie ma me go hu 500 billion ena ngana 500,000 ko hu bi a che 500 million me papa to fidie ma me fidie no so o ma me aton condemn me pa cha me afidie no o ma me aton condemn enti afidie no so me je me fidie butterfly meje ubekumi ho boye wasuma o obi kwase apa metimine ni koye mesi adwuma ma obadesia pagya blog na me dia ma na o fiensia o toko abojo se o mane fa me wure mu a ona ma osala ma tupu no na ma ampa ma nti wo ba ware akoto nso no bi se o de okoy me obo me ho me ne tina abontene ma ade ache o tupu ni mu ma me ne tina abontene 3 days time ne ati abontene no tupu na ga ne shede na ga ni di matem mampa chobo a am say sema obo me he mani ha say e na han ma yetuntun me bo a mani istafia nyame chane me dance ni mani istafia kra omo osade nto me so say me ma sa akwake kansam say ne mpana ne ga no eni wa kwa sister ni sam say enti say na ye no kra say sis bra no ne mpana ne ga no na so osade ebe kan sa say ma na dance for jame me ko mo kra say me ma da e ma na so we dance for no me say bibia tie why en ho ade mpa ebegu nkuru odo won sam bra na usomu a we ya be ma say nsa no ma somu a na cheso wasi obo we no amfa wotira ye so amfa nsanko nanso woda bushiem woni na wo nwotwe se oba no kwaso agya tuwa na mo ko sisa sam no ebetwa kora ansa na wo de oba be hyehyɛ wo da mu ma pachotie enna me tuwa na mo no a ntwa obo da me se me hia bi asefo nyina ni se wo obo bengasa onka no krema ma me pachotie atwa ne se onse okasa na sija no kwan sofo o sija no kwan mabo bra yemra ho no so pacho eni na odi ja no kwan ma pacho tie mi ko ma no sikakra
but you only say oh me pa chow papa okay ma intra bi order suno man nko enye me jano no emu no tie onye me jano ma onye me jano tie oja me 2019 emfiansia ni woni me na wonsi me niam me wona me hwe ma me na nso ma me no aduane ma wo sa bankra ne de aduane ne baba me bible kita no me no aduane ma ankra no wo sa de aduane baba me se asi no mama ade asane de me mama me de aduane me hwe ato me 2019 wo jame ni nyina afro ne so e de ekota so a esi ye no esi 50 million esi ye e ofo no so 2019 no aha na si ye ekota se esum no if it's 50 million and see ye no one is 50 million and konkruma very good any konkruma konkruma say and we budget 150 million say me bre won kwa no ho woni mi jaye ma hwe ss miensa woni mi jaye ma ha edan ma kwa kwa miensa say kwa na de be 20 ma ha edan ma kwa miensa ss miensa me me hwe nkura no meka mesa edwale de be mesa edwale enkura no me won bi bigam sumu ne be bibia oboa enkura no mo le shomo ne ma me ndan ma ko sa ne ma ne be siye o ma si o mo ne ma bi ebini ma me si o mo ne ma bi enkura no ne ma na no ko sa mo bi kra be ko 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 se wona busu na de be akasa e be donti na papa yi papa no timi mo fa pa mu nyina anim se o ma be ho no ma o kasa e ko ko kasa se msi abre wo sedem si asem oyiye pa sedem si bre no nyina tuana momba ho se sofo me pacho ni o almost jano kwan na wonko kasa almost 2 hours mame what you are fe na pacho jano kwan o ma mo no so be jen kwan na mi ka video ne ma na me ka wa ba bia na wo ba akran ba me na me siesie no ma ne be e ko school mi na me ka akran mi na me no na da e sorry no me no da sumu na ba 50 million ana e phone so ana camera dai obi anu on no 50 million obi anu tana mami da ko ba sha say for name 5000 mami woni mi si dai 20 something years no si dai kola nwotwe ma mi si dai ayi so ni o ma mi si dai dai na odam ne yam no na ye ma asem na papa yi kan no ho dai na odam ne yam no na si ye e na o ya kwa ne dem ma ho mebusa so dai aso ye ni for 50 million mami nti one person ba bin kan na aso dai mi o e pa bo dai o so dai woni ntoko me na mko swan tabo ne na odi so na tele wo kan ko mami na sa ye be bi atuma ma shi o for akasa se ni pa so be na sim ni pa so na me me didi na tamo so be so da no ana me didi o ma go down mami mo ana mo twem pana no jano kwan na ne ye enti be twem pana no jano kwan enya 5000 kwan no a mkase ana me ma shewu for mra no meka eh so mo mla ma me say ma shewu for mla na again e ma na o so ndo meja aware no e no kura e so kan no kura ba Pacho shewu business. Nothing, you can't do anything. You can't do anything. Yeah. Bago na daho. Aya pa. Me mpasa me kwa Afa. What I say? Afa. Aya pa. Me mpasa me kwa chiri why? Utokutopon. Me mi ama mi ba ho. Utokutopon. 2019 mame. 2019 uchame. Mkodwa so wo so ngori piem. Ah, bla ana wanchumi nsum na fe na obesum ana wanchumi nya no kwa fe na obeja no kwa o de munye die ni enko shewu bisianse ni enko hwede o moka mesra woni shewu bisianse a memfrɛ me ana na honto ene ahojo mame shewu bisianse ni ene ka kire mo ai shewu mo ka kire mo ko pe adoma e se de ma ka no ahojo ene shewu bisianse mon frère nam calculer day on bia 0322494401 0322494771 eno ne ahoma ye de ye adwuma mpacho woni ho a
Memfrey. Hello. Hello, ma. Talk us a free. Never tell me to free to me take program home to you. Bye bye. Bese, Shew Besianse. Shew Besianse. Your cases to a torso. So for South Africa, Yan Katepa. I hold you. Show Sassina Hojo. Hello. My TV no call for me. Miss Oma TV no call for. Tiwa only Shew no answer be a TV my. Buburu, just say me. Hello. What's your business? Bye bye. So for children, Papa, the American, you know, say, Sofu, say no what you know, say, over so worried, dear, no so job on a coin. So what we know about where the other nurse so and dinner cry, no, say, Obano, Sabre, dear, mean to be in one review, 80, mammy, J. Umpatani. Menu ni bibia ye bio adase fo papa dan kra na moye ya ne chafa wo dia ma no so na ka wanyina fi won mo a ane asofo so kwakwa ware a anka asambia ane ka asambia ni akire na mom se wa sum wo bai na wanya na kwai emfie nsie mu a ana aso wo bai se wano ware bie wa sabi wodi ni nhia dada na sa still a woda so ane obai asem we se shawon musa wunya obai kwana nne woso kwa ware dia sofo oba bie ni won mo be ma kwai se kwa ware etiamra ani na wunim na uja sofo no bi se oba no so bia na waye no korongo kaya me amma ompemu me amenko so me ano so oba batio wa fani dia me musa so ya bi sofo me pacho me musa me so be comment or say bia na oba no I said I no konongo kaya nso ono a wonko ono so a ontwene hu mo ono so bende se oba na ye no konongo kaya na ono a wane wontira wano so a wonya so for me se dumu no me je dumu no na wasia so osofo ya mo aso ye de wo ya ben satan kakra bi so aso den oba ankanya ne se na be wi akawuro yo awa fidikase yesu yo ana kawuro ni anta kawuro ni akoto bayere ana ya dwene ni nhia sansam wa nyina afa so bi ani so sasofo na wonim se oba na ye no kono wo kaya ono a won soa wono so mo bi nsoa ka de wo asa fa ko mabusia onto me sinti dua mawo na wo so wa koye no na mom sabre ya wo ni oba da so te wo won sakra da so wo ba ro wonye anya no hade o sene kura on fa bi an kofi kura ko wani kura agra no wa mu oba ne na busia ne o se baby on so fire mu oba atitimu ansa no ho so koye no hade agra wa mu oba ne na busia so no oba tra wo amamu nwotwe na wa nyi oba no hade be snap na bana na be Bible no so for I put it to you so when 20 years ago kawa ni ma me we moto face ni 20 years ago na mkawa ti say 30 years we ti Bible ye da mani moto mfie fi shedu mi ensabi 7 years me ba girl Yvonne 7 years na kan no 2 years so for person ko ye so would you to say 7 years na me ka chere say wono ne ka chere me say akula ata me say na 7 years na ye don awari jera ba so anya sa ma so won ka say na say akula no ye nyina ye nima de enti ye fa akula no ko school mi to nya me ka Bible kita no sam ade me ka pre papa me say ko ka tam sika bele mi o so for kasa pa de o kan no me say me ba no na say won kasa akwa no so na akwa na wi JSS wo ko SS no wo ko SS e na wo say akwa na fa akwa ni ko school wo ko yi sika 40 million say akwa na ye fa akwa ni ko school jame me bring sama say me ma twakuro wo jame me bring sama me me ma twakuro ase me na bi a wo sha mi say watch out
ka me ba na kasa sa akwa na kasa ya ba fra akwa na kasa ani die afa ni dia ma wo do busua etika na enka de ba busuafo ka de ba chon nam de ni ba sa wo nam de kan ba wo zo na le wo bia no ma wo ntimi ama obia me wo fa mo na ba wo horo wo se wo ka cha me se wo fa mo na ba wo ka cha me se me ma busuafo e na ba wo honom wo ntimi wo fa busua mi bia no ba wo afa so kontombo o ware o so wale me o so mo bia de wo me fa mami o wale wo me fa kontompo kontompo na kura esa o kan o se duaba o se duaba o bai baba etika na me ma no se me toto ma se me no mo ne tie ene de nya no na eka miensa ma ha da ma obi a wo ne me na me ana yo ko ha e kwa me sika 4 million ala no me ma 4 million ado ko ha da ma me na to na me ma 4 million mo ye loud o me ma 4 million mama 4 million mama 4 million ado so de 3.5 so ana ado ko me ma 4 million o so on kan ko me ma sika 4 million ana ko ha dan no enti o ma jam na da bai amuna ka tofo no so ma me si baabi aduro ne se oba nsi gya no kwan no nko Sempapa dan kura na mo ye ya. Furniture farmer no. Furniture farmer no wi awo ho kwa so ko ware. Betasi. Anti me ne ye no. Egu mic ne ente. De me ne ye no, e ya asore no. E na me ne ye. E na de tososo no. Yo kokoko kitwa bi de bai. E ho. E no so anya bi no gyan sapna wo furo. So no gyan de bai. E me di. Me sapem na ya sika. And so they give me asa pem na go wotwe mami asa enti samba wo yes modre wo wotwe no na mami na me tono me penasem message no me ire no enti me no wo sa wotwe no sanye bia no sa efense e ma kafra kafro e ma ba me ho ana kwai obori ya no me pen no ntia no don't no ana oh sofo Wasam kadi me matwase mama twase enti asoda no ana kokko kituwa bi ana wona tidie me ono na tidie me nam ti kokko ni die enu ti no se asoda na kokko me ti kokko ni die ko efi se kokko kra no ka bibia ma e wona sase so busa no ma nka ono nko ene se me hey kokko ma kokko ene se ma na me no ye wona ye kokko no Ayo. One day and the other, I'm going to name after. Put me so bonny fianca at the Abaha. And mammy, as I know the bay on the boo. Mammy, so them trying to boo me, my Baba Coswa. And can miss with some man of Cranoa. Mamma get a bay, and hammy. And so I wasn't going to be opposite him. And they make me one, and I maybe my husband say, and a sad dear. Me 50 be mana okwapi be the day. O ka kokko asem ka sori asa fe de wo sa ba 5000. Aha. Abegum Bonisi. Enti Kenensi. Enti mame, me ne japade bia, ajapade na me ka no. Ene asoda. Ti kokko na wo de ma no. Oh, kokko no e wo ebusafo sa so. Enti so office opadi a. Ene onko fa. System we pa de amunya yi. Dan ni na me ne si dan no. Na kokko no hwe ma mo ye wo na busu ansa so. Se sani wonim aka enti se na opadi a onko fa. O hwe ya nde okwa abusuafo babu ni nti. Sani na opadi a. Dan ni me ne si dan. Ma wonim bi. Dan Mami amwo mi nti no. Mami amwo mi nti no. So mo si mi si papa sorry dan. Enie de se gini yesi no. So fu jan kwan fe yam kwache. Go fu jan ya na so jan kwan. Ningina yesi no bu so na bai. Ningina sa sorry so makosi na busu ansa. Ipa cha ase no asem kakakra ma. Asole no. Ebla meme yakosi ye ne first ye ne papa dan no. Ye ne papa dan no. So fu yi maka kire ne se onko peplo to fufu. Na ye kaire ye onko si. No di matam. No, odi ma to di baba matam. Aha me. Bibi awo obusu ansa so. Akadan na. Sani ya value brand na oba na brand no then you pay in cash. Aha. Etimai. Cash. Ni nyina wo obusu ansa so yate. Me pacho. Obusu am ye kokko. Wo ma me sia sorry dan. Ti e be value na wo tua ne chefa man cash. Ma pacho tie me. Onko nsapai. Ma pacho tie me. Also for onko nsapai. Ma pacho tie me. Trust you me. Onko nsapai. Mama dasi. Do won say me kam ye bia de ama no. Ntoko do poda.
So obushia dia ya tiase. Ti e be ma producer bi e be valuation from value my. Chafe bia so ba no, o de be ma no cash. Na de tena obushia sanse so. Say ma me no ko panim no doka matasi yo. Me busa no hwe. Ebushia sanse matase. Me mini kapre. Obi pa. So for Mike na catch on ya so for. So tie. So tie. Koko wa bushia sanse so. Aso da wa bushia sanse so. Oba no ntumi ko brentum. Na ya nom this is ma ai oni mpa ko ana so for ba wo de adwen pa ko no ka sa busia sa se on ka hwe no wonye adwen echi no wa ye japa ye wi ase me ye no mabusia sa so ten ye mabusia de on timi fa ye secondary you paying cash you abakwa ko ye sa mu bejai na ne chefe wo na odi aman Kaguma, odi en kokko ni mun se o se je no kwan dia wonne wo ye ye mfa ne chefa ma no o se bibia wo obusuan sase so yate ye value na twi oba na bibia chefa e wo sikam e fa ma na fo obusuan sase why na ma pacho enti waja me CCS no a enti ma me wa oja o CCS kwa dia mu ye no me say ejapade enko oja o 6 years kwa ejapade e wo muntem family man ene pacho ene de ogun say koko no ene asoda no obusuan sase na ma me yempe obusuan sase nti kona koto obusuan sase na fa sika ya sase obe me man betre so sorry eduma ti ewie me say yempe obusuan sase wo se bibia ye obusuan sase ye value sika no say 100 billion chem equities quality 50-50 fani 50 man wonko na also fa obusuan asase no ejapade okay ma na se no se ne ye ka no ene kuku no senior onfa koko no fedi obusia for be pino so se onfa koko no go tuma for koko afedi obusia be pino me sa no ko fa na ma me fa aba me bo no enya djuma koko no de so ko enya djuma wo fa se bo no ya no mpam so de enya djuma wa nanti me se enya djuma yawa ma fa fo mu nyina no senti na mo nto aso what you say egu sisi sego egu nura egu china dia ya kan bottom line say dia ya bre ayem for me dia mame na me nkwa asomdwem na so to aso so de ne dia ma no na de ko ba mpe wo de ko yesi so enya wasem but dia ben ya no say me ma be over 80 20 10 years na me nyonko ba be setem na wo di no obam na ohu me pa eya pa tight no na be yi eya pa ye na banu shaya ye kono manu makro ma ye nyimprebo bi akwan family am na me ko simple unwa ni biem no no wa biem a on se wo se obeba na wo ba sedam na wo fire na se sanction super glue tare ne dia no so wo dia no padlock na no fire for that science into no furniture for man why so kauro so sanin sabeka ne chefa no nyame adum tena I'm sorry I am sorry when you sika no amo ma pacho timi taking time akokwa table ma I invitation card wole na yere ma invitation card me say catcher oba no say 20 years ba no unye ne ka e woni chem ni na kwanje mu ti ontumi mfa 1 year me wo me kona say 1 year nti pin I'm sorry jano kwan say sia ni ya boye nsem ama we odi ofel ti mu a china mu ko shewu be say ase ona ana ahojo ko asempa na ye efi o pasemu wa fifi mu ehun kura ye ko asempa na ye fra wono CID ma asempa na ye enti be ma so sofo ma na anya si kacho say dokro children so bi be wo mo a omfa nkomo mo why duane na be say perishable was ma pacho abusuafo no atrase se nkame na o kan se jano kwan na mo jano kwan pacho say sika sem de woni bi ma pacho ma da bi o 5000 edison ba ma pacho oba odokoko tutu sre
who are wakesi eselo apaja blog wow no also because you one in 20 years or that then wow sir baby ma onobi ka say ya onobi ne ma ye di nkwan de ene o kan sam kan na mu no onobi san he office ka na oba nu e ne ma paafo di a wo mo a enu nti dama wa beti ne so obedo na oba nso de eni mu ka se ma nti ya che ma ti so nu aduane kra ono so kan no ye valuable apaafo na eni di ankomo nya ho de a ana watia ene ne no me de o ti di ma wa fa he o ma but still me sapora ko ma me sapora diska no so na ma no koko nko ye senko ketua nko e be se dem ti ni sika ye sem ketua bi o wo akodi ada se koko ketua e bi mo kere kura ba de kura munya ni sika ye sem 600 Ghana onya wo obai so onya wo frefre na chande mo na kai so for enti misro ma me say me pa cho dia mo ye say yem papa dan kra wabusua sase fa ye be value na sweat na de ye giaman kosi say wo de be man no awie ne kam echina I'm sorry emma so ko wie ne kan sorry ayi fra and I find him from I make a wash and yeah mama to man so for the abu baba to man but yeah no didn't get wash and I didn't abu bro ma bacho no sorry no so that's of enyenye omo ha ebusian ko ba bia wo ne kwa wo de sika no ka 50,000 500 upa fato ha wo ne to ha ma me akina wo mu no be kwa kodi we have 500 million now oba ne kam say I to her so 550,000 ana also 500 billion ana 50,000 don't go there say na wo pankasa 500 million enye jinnem ana 500 million ana mafidie ne de o de jabata fried na mde mesi avravanto o de bata fried o tete afidie abonu ma hwe me ba fom pa yatra we compensation no ko nchojo ma e bi da papa na miso nina wa jame me bre ne comment ni mo so chonto to me so se yatra ho jame kwan wodi sika no to ho bama etena wo ho kwan se okọ but ne nsan kan ya wontumi nko mami na enyenye no jano no jame no eno no se twabo ha de be amale wo kola eno wa se twabo ha se ye bra mo bra ye eno na abusa fo ye mo ye so fo na mo koko no ma so da na ye kakra 5,000 koko na mo ye 5,000 ebegu 5,000 o say ni ebuso no jano kwan na uti nyankopon sia dem na wudi ma excuse my language you fe nyankopon kwan ka ba to kwa o mission house mission house and now I will repeat to the Famiko I don't go Famiko Fade I don't go Famiko now suffer them when they near here o de jare ko 50,000 ya say ebu go beton se na me kuma ni do kenya ma ti nyame aduma sempa na ye emma so kopem se ye nsa be kam sro anti me ma so mi kama na o jo sempa na ya ba wa na bia na oba be bo na motua yo ebu be yenko okay ene da foforo amuzu enkomo haya sese na so ye bebo apomoden enkomo se oba bi timi bisa ne ho se metiwe me wo tuo me wo nufuo me tamu setakwa benkwan enso mema ebo me galawe wonti ase aya na nnamu yade ede saade no etime ba me ba be kanfo aduro nwasuo bia Dr. Amuzu aye ede amawo enu ne Amuzu P heba mixture no eye nnamu yade aduro tatahwe she nyame dia se ye ka se nyame dua sa ahaba